Sɛdeɛ yɛ kano nie yɛbɛsua deɛ senior lecturer on any teaching assistant one see ya bomb to say ya do easy ana me baba yes Obama basu senior lecturer ni tie Matradi University pen as me jade that okay what say bia boko Adom bibia David Adoma kwa yara na bribia boko de Boaz Sɛdeɛ akwa ebi yes ya de akwa yatena sɛdeɛ kano nie ɛyɛ ɛkom deme anaasɛ kom deme ɛkom fakɛseɛ ɛyɛ mese anaasɛ achema sante bono kwawu ɔkom ɛyɛ kuapem ne mienu nyinaa yɛ na ne mienu nyinaa yɛ no edu baabi a ɛyɛ kom kora sɛ vowels mienu ehyia yɛse su kom unu sunu una etwa sunu etwa to no ɛyɛ vowel ɔkom ɔno nso yɛ vowel nti ɔno bɛhwe ase sɛ yɛ ɛkom nso so a ɛyɛ mesefo de na no nso so yɛ vowel uni yɛ vowel ni yɛ vowel uni yɛ vowel ɔno yɛ vowel nti baako bɛhwe ase sunkwakom ne nso hiakom ɛyɛ bɛ wɔ hɔ ɔkom papa ɛkom papa ne mo te sɛ bia su sentence na wo form no say su u ewo mu a sunkwakom nye su nkwa okom sunkwakom what is it okom ye ekom ye ye eta use name duru ba bia na ye kom depend on some how they sanity no okay ebra ben ye kase obi abu na ketem kase obi abu na ketem a se pocket ana se keta ye se for me what is say for more what trim no na woda so ne mo eba ze u bedwane a baby a wo kono se kwaye mu na kwakote o baby o duru ho a ba pe baby aprapra ho anda enti obubo kate no ye de wabu kate no mu wo da hye o matuo mu jade na wokọ na che se obi ayebone o dwane tete ho no anya abrafo ene mrantie aka ebeta no obu na kate mu de hye ne matuo mu a pa ojane okay na yesi fofi antoata na wadware ba musa semetate pa fofi na ponna ewo akan calendar no so okudaya wo akwasidaya wo minimso ni nyina brintimintimin chechire mu fofi fiada de no abam bosom bi a ye bo ema ntafo unua pani otiwe oyata na abam no kra na amno so nti entafo wikusie je wikusie Debbie na fofie no duru ho a na ye gro abam no ni gedie ma ye fufu to ma won mo di ni ade nyina se kokoba se nyame mfa sa ma yare anampatu ba ye se fofie anto ata na wahwi abam anka na ye fofie na kese eda no aduru anka na ye fofie anka tani beji esanse yekuhwi aba ma obedi to obedi kosua enhyae enye no ne okon enhyehyɛ okɔ enye no nso ne oduru man proposes God disposes sana said na akra ekase minim se eye yare anase yade ne mienu nyinaa ye in fact mesifo na mu kra po no ufri te se begro eko chebi ufri chebi no mu eko no mu ne ade abahwe na ensakire kakra abam ye kwafo no ufri obo eko akoduru nkwatia no mu na ade ensakire abam na ohwe pa emese adwenta edi asem na chi ye yade ade a ya oyaw ade yade na mo variants no enyina ba be accepted variants mienu na ye yare na yade ni nyina no ye ka mani di djuma na akuapemfo kan oyare okay nti akura ndade ne yedi besi Sɛdeɛ kano ni nyame adoma okuada ye besna shi se response bia beba sankai feedback bia beba me number no is 0533020111 0533020111 sije wehwe abamda
ɛno dabi na ka sɛ woyɛ o ɛsɛ nka meyɛ o papa wobisa me kusi asɛm yɛ nneɛma bi wɔ hɔ no ma yɛ na akɔyɛ broni frɛ no superstition sɛ but ɛyɛ nokorɛ paa na nsɛn mu yɛkɔ amammerɛ yɛkɔ hefa bɛm sɛ tafo na yɛyɛ adwuma wie anwummere no ɛna yɛkɔtena baabi a yɛpɛ aduane adi ɛna maame no sport no maame no sɛ wayɛ pepper soup nti mambisa nam korɔ ɛgya yɛ nyinaa yɛ driverfoɔ ne yɛne nna lemu nam yɛdidi boys girls yɛwie nam yi biaa saa da no a nadwo no meda hɔ no asɛ me ho nam ɛyɛ mbɛbɛbɛbɛbɛ kakrakakra afei adeɛ kye a baba me honam nyinaa apɔ nam sɛ dɛm ha so mada ha nnora ntontom biaa ni ha afei me honam yɛ ɛtɔ so bɛyɛ nansa na madwen kɔ akyire sɛ naano anwummere no deɛ yɛkɔ weyɛ ɛyɛ biribi a ɛne me ho ngye anaa ɛnya bi a ɛbɛyɛ o na yɛ kusie nso ampa akyɛkyere kusie ɛyɛ asɛm o